Now, phone after Kwana, dear Gunas and all. Count as a free one. Hey! Na Manam kwase nkotia fa mo konta. Pia. Abusia manam ko. Medas. Medamasi. Nura. Adaruma. Se baya. Ne ni bresem. Nura ye ni da kutomo je. Enya sam kitu akra. Na ni ti otwom ni se. Eye nana da ko. Krongra. Emia me de shi konkon. Adi wo ho a. Kasa de tie. Oba my enemy. Yesrana bribia. On to some Friday, I saw the Acosano. I bribia, I called on. Many men ya magi ya sorry report you say what nachi. You do me a friend and Ni friend o ye krada so ni mempo. Aso nje osikada. Ati na me chose mi am kandi. Sisi de omo ye. Ichiom. Ye ko ni enu be din komo a. Wa di esika bi a woni ye ko no rough bia ye tu ni go seka mu. Ye for boys ni kan ye ho. Ye ko ni amo mo seka ni mu. Pa ni do mo ko. York level na street level no. Ye for mo ko ne sa. Ya ko ne sa bia. Sika sim. Yin no so wa nya. Ne ne fi abroche ba be he. That be o mo shada kwashe no mo. Eji I from Ahanede. So onye be ka. Yeah, konfo ya bi konfo. Kwakunro. Nro yale. Nana kwakunro. Me bo wana mama duro. Me bo wana mama duro. Ona ngata kwa yale shem. Nana. What do you Hey, I nana. Queen 1. Okay, roll it. Now anyway. The scenes man. Ba me pa chama. Ewi sie. What do you want to manage and to an amose? If I have one bia ni fie. A chiraboko. Le moment ya samonam. Asama me dinam ne senana. Eya me o man kasanana. Akosim kuruma. Eya me ba. We so fam sika. E just a crime nana. Me di bani to for mara. O peso. Eya ye. Wano kwa na edi. Si wam. Ti me sra no o mon kasapa. E mame. Anyway. Odafo. Wonim se nipa boni bia ye kire na se ye di firi ne ba so. Sasa. Akosin kuruma. Yeah, man, Anton, I say I had to real. We don't want to say me. And you didn't hear, no, when you are done. Would get any money, yes. Ah, and I can say, don't know yet. And what was you? Say the mission, don't you know common side? That's a woman who won't need it. You know, dear, by your dome. Ini sering boni bien. Boni sering mana suntina. Ibu ni kan cilam. Tadi desember. Ada yang mau makan lagi. Ini. Ada mana macam ni? Ada yang mana macam ni? Ada ni yang mana? Boni bien ni. Asubi mua. Ja, ni yang bani wana. Baru kami dua. Orang yang terasi. Nti enyume yete hana wode woba saya yimi okono wapi ni duwe ni sana baya asumbi sama sibula so makini asumbi na Oh. Waseno. You said the Michigan Michigan is South Africa. 77 previous, I mean, free mo. A Hindi 17, a man, maybe as a son. Mansus drew baby as a one kind which I'm a said with Lucianity. No problem, go on 100 months or for a year and 2 years. Nay, I had you. Nti to the bia wo se me samba me chi na me bechia me behese me wisu ya 40 years. Din komo you have problems so hot now say solve any solve.
problems bi wɔ a yɛsɔ bi ɛnyɛ yie a ne apɛ solution to solve the problem nti sɛ nnwummere ma surprise mu a bɔne bɛka sɛ ɛma ne nya mo nwanwa because I intentionally came because I wanted to surprise nti no na ɔmo a maka wɔ fie ha wɔ ɛne wɔ a Anyone na me kai. Me see it ha no pie me ba. Na wow. na wɔyɛ business foforɔ Wa bi me ka kra ma yua. Na me wawa. Me nua ni wa. Hey. Obi de se wa no ma. Abre wa na de ne to no. No se na no wa fie. Ya se de obi to wa. Na wa fa ne so ban. Nti ono de wa fa bre wa ne so ban. Eyi nwa na na ni wa. Yeah. ɛna ne ba akwasi Hey, you're therefore. Because you grew up now, a penny family. Because you grew up with your family, and now because you grew up, I thought they would as you. I just say, we are saying, because you grew up with your family. Hey, you can have to say, like mother, like son. I don't know, I'm so many pianos. I want to tackle. deɛ me nwanwa no sɛ menim sɛ adekye no adesa nipa wo nyina na nka wo suban ɛsesa ɔno deɛ dɛm ahyɛ ne nso sɛ ansa na ɔbɛbɛto wo fie ha no na woba bɛdidi ana woba bɛdware Ba, na dware papa bɛn. Kasi nkuru ma dware papa bɛn na ɔdɛfo. Ode wo mage. Oh, na kasi nkuru ma deɛ. Na kasi nkuru ma ɛdɛfo dware papa. Ya mage. Oh. Sabre ɛbɛkɔ wɔkye nkosua ma Ɛni nana asɛ wunim kɔhwɛ wa amayra ne lai wɔ